bebre ehu amane e wa aware mu pa obi wo ha ne kunu bono obi wa ne kunu tete no obi wa ne kunu hwe ne yie ti se obi wa wawo ne oba na won so be ma no enhwe nkola ne yie aware mu nsam ne bebre na wo bi so wo ja aware na otumu se enjina so wo di jira no na kwan da ho na wo so oja because bia na ne nkwa ho ehia no woma bi ode na asem akoma FM no so akoka na se kwan a ono wo fa so aja aware no ho yembro no ne kunu hwe no wo hwe nkola no wo ye bibia ye ndi na tem ye nya ne hwe ne ma ye okay na enso wo se oja aware na de ntia ma ye ntie no mra be fie no me de ne ko ni fie na me ko fie me ko fie no aja ye sa di nkomo no so mpesa mbeshra no na mso ende enya problem me ba besra no ti ma kwasra na me hwe se de ositie ti ma kwasra na ti still na no complain say me mesla I'm so okay o de ene meba ti me bua me ho na me call no ni me di nkomo so be ware me na me see you mate me so madu aware kwan so ano no ti be ware me amate na ma sawa wonim se oba ne be ma hia de a wonim de etimisie eri na etimisie saa no ma de etimisie oba ne be ma hia ye wo de ye sianza one ne beda me no menim so be ware me nti no bibia ni ho a na wo ma agim se bia me mpena na se bibisa intimate ase ma no na ma ne me da ba ko mi a hawa me fam no na menim se aja continue a beba fo second one man ka hwe na me se aja mpaware aware nti no me de nka me penisa ba ma to so tre no hu se sa ware we me di ti shema emmoame because be ma no anam honom hyenhyem no ho fe we kama ba de kita no ma ngokura bibi kwati ekita be ma no ma anya kwateketo a na efia fo me ma de me pa mo chewo ma kwati no ana e be ma bi so a ono have stress on tonibo okwati so na on san so ntobo ma na ma kwati na so ni ntino mintumi ware osesa mintumi ware so a ene ma me ne na atoto no oje na ade sika ode ahwe mi nyina oje na ma me ne ukoda ye to aso no nso hyam kwotena aso na nde won kakreti hu woni be ma no koda wo tan so hye so ma kwoti na nya kwoti ketu o kwoti na nya kwoti ketu a ma me chow se ka be ma ni timbe ro no ho kira nka munyam bijan timi ma me ni papa nyina o maka ba ensiaga obi ampeso be fi mi nti nam de abeda mu no kwoti na nya kwoti ketu a be ma no soso on shut down so sa but ono no shut down so sa ba de ne de kwoti ne de eso o se pegusu no eso ne kru pegusu no eso nti wontimi ahya se ne wonim se ewura ho ba komienu bi e ho ne bebie na so still na wontimi nti jaya na wo jai me da se so tweme akra